Oh, hallelujah, Papa. Yada wasi bebre, we ya kesi wade nyina mo. We ya nokwafo dodo, eno nti na yetimi de ho to osoma ne ye. Yesi ayeye ni nkanfo ne ntonton ya wodia. Enen so ene yada awurade wodi adom yen. Ayi twa se ye ma ye nigi ewo mu. Yada wasi. Ene den so ye bompa nyame nkronkron se. Ebra wodi ye nkwa ache yen, awurade dombo a yen. Na awurade cheche wasem nso. Na wie ye no yedo kese no mani ye nso de amawo. Yeda wase bebre so wetia ya ma ye wo Yesu Kristo din mu. Ene ya bompa ye hallelujah. Odofo ene awurade Yesu Kristo mu enen so ye befa ya kinkan sama fi Micah 18:6. Ni tichemu nsia kosi enwotwe. Adofo nom awurade asem eka kyense edien ene ebetimi dia ba awurade anim. So osho afode anese ye kutukutu awurade anim ana se ye bono afiafi afore ana ye de ngosra aye olive oil eye nsutene enese ye de breno ana etwa se ye de yabakan ebo afore ema ye boni ana ose de bida me nkrofo awurade waka de ye akire yen eno nti ese yensu se ye dia ese hallelujah. Odofo se hwe Micah 18:6 ya wo hwe mfiti asia no Nyankopon se one ne ma wa asem ayade a emu oden na bra na Israelfo asori no mu nwenwen no mu kasa na omo ka ne omo pe na fe omo som nyame biara omo adwun yo omo se mitimi kobo afori a osho afori afiafia afori a na mewie ho debi ebi anadwie ne se ye di ngosra gumeso intenu ano no debi ni nyina wo ne dwumedi a edi echire na Bible ma yete ase se san nyame ya bobosu nyina ye de nanso eyese ye bebre ye ho ase evi se ahobrase mu no san nyame nyina etimi edidi echire na Onyankopon ebisa ne ma ye san ye chikakra hwe Micah 9:7 no a oseme nkrofo ede na mayemo a ayete se dia mabrami mutime ho asem kro ana se dia metuatuo maso oseme nkrofo mu ma memoaye meyi mu afi Misraim asase so ede afi nkwaso mu ede Moses Aaron ne Miriam edi mu anim kan nti mo nkai se ohim Balak kura mpo no okokobo pa senka Balaam embe dumi mo nanso me ma ne no meni nyina beda ne nshira when ne dia dance se ye Nyankopon onimaju nkro odwene ye ho adwene ye ho ne papa adwene nya bone adwene na se yenkai se ya akwantu a yetui asase so ye namui Israel mba no muso ya akwantufo sa na yenso so ye akwantufo ewo asase yi so ye twemu akọ ye bosha asase no so na bosha asase no eye heaven eno nti bra ye twemu akwaniama bebre ena etwintwan yakwam na so senka ibetimi abra ye ho ase na yetumi ayeseti ama ye Nyankopon dia ene se de tie bia no ode ye befemu ose memma maka ne ye akire mo betimi abom afori betimi abohwo afori afiafia afori betimi akotokotomi betimi ayese de mo sori me ni nyina no mepede na nso niama mepese moti ase ne se bebre mo ho ase na nante wo manim eweni da homu a de mere nyina ehye mimu a ene nka mo beso mehumobro no nso ahwe eno nti mo nante ewa hobrasie mo na enum ene ebehu Onyankopon keseye nimtuni ne kana sembi se trust and obey for ehye nyame mo na yeseti ema no
Esanse kwan foforo bi eni ho a ye nam so a ye ni betimi age e wo Awurade mu. E chense ye di ere be hye no mu na ye setie e di ama no. So ye betimi ni Nyankopon nya asem ma na ye da bi. Ye ntimi ni Nyankopon nyina asem ni ye da bi da. Ono na oye ye meka ne so ono na oye ye judge, oye ye ntemboafo. Nti nipa ni hwan a ono Nyankopon ebegina edi asem. Tini asem se Awurade boa ye. Na yi ye fi asodin mu. Ye ntimi nante ahobrase ne sitie mu. Yetimi aye wadwuma no na kra nso omu nim wo. Ehwe abrabọ no ye ne kasa ye mpo a omo nso omo de omo ho ama wo Kristo Yesu. Odofo Nyame hye bebre na onyame ndom boa na se Yesu amen na ye be hye ochina e wo line ne so. Onyankopon ma ye kwane mbode rom ma no emfa hye ne die nuonyam e wo Yesu din mu. Amen.